Na twɛdeɛ mu te sɛn? Mm. Ɛ ma yɛn ne nkyɛn sɛ wogyina buruku toa so dɛn na ɛkɔ so hɔnom? Mm. Adeɛ kyee mpanimfoɔ ahunu sɛ obi awu da aburuku toa so nsuo baabi a Ɔnabɔ Asamoah reyɛ ne project na yɛ sɛ ɔyɛ bridge bi wɔ hɔ. Wɔn kyerɛ mu a nsuo no nkyɛn pɛɛ na nnipa no awu atɔ. Na awerɛhosɛm a Solo yɛbaeɛ yɛde yɛn ani aba abɛhu ne sɛ Ɔnabɔ kɔɔ police station kɔyii polisifoɔ wɔ hɔ asotire. Ɔwieɛ nso no ɔbaa Nagbofoɔ nso bɛka kyerɛɛ wɔn atoyerɛnkyɛm a asi. Mpanimfoɔ kyerɛ mu a wɔn nyinaa baa anan kɔɔ hɔ kɔhwɛɛ nnipa no a wɔawu da hɔ no. Nanso so wɔantumi anyɛ biribi amfa wɔn asan de wɔn ani akyerɛ mu abɔ wɔn asoɛeɛ? Ɛno na ɛdi akyire na wɔabɔ Asamoah kɔbisaa wɔn sɛ adɛn nti na nnipa no awu da nsuo nkyɛn na ɛbɛsi saa mmerɛ wɔntumi nyɛɛ biribiara mfa ho? Apolisifoɔ no kyerɛ mu a, wɔn nni kaa a wɔde rekɔ akɔfa amu no afiri saa bea hɔ. Enti ɛma wɔabɔ Asamoah bisa wɔn sɛ, Polisi no pickup no a ɛsi hɔ no, ɛsi hɔ sɛ dɛn nti na ɛsi hɔ? Ɛna apolisifoɔ no kyerɛ mu a, saa pickup no wɔtu ɛnyɛ yie nti wɔntumi mfa nkɔfa amu no. Ɔsan bisaa n'adbofoɔ, wɔn nso asɛm korɔ no ara ɛna wɔn nso kae. Nti akyire koraa deɛ asɛm a wɔka kyerɛɛ Ɔnabo Asamoah ne sɛ, ɛyɛ ɔno na ne mpasua so ɛno no nti saa mmerɛ ɔno nkɔpɛ car na ɛna ɔmfa nkɔfa amu no. Ɛno na Ɔnabo Asamoah kyerɛ mu a, ɔno nko ara ntumi mfa wei no nto ne ho so kyerɛ sɛ aban no de car brɛ apolisifoɔ Sɛ biribi sei si a, ɛno nti na pick-up no si hɔ. Nti sɛ wɔmpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔmma pick-up no a ɛyɛ aban no agyapadeɛ no nkɔfa amu no mfiri hɔ deɛ a, ɔno nko ara ɔyɛ biribi saa no a, ɛnyɛ yie. Nti mpanimfoɔ nhwɛ na wɔntumi mmoa no. Nti Solo, mprempren a me ne wo kasa yi deɛ, yɛaba assembly hɔ a yɛne yɛgyina hɔ ne mpanimfoɔ no reka sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtumi atu anamɔn afa hɔ na ɛne amu no a ɛda so da hɔ bɛsi saa mmere no, Wɔatumi akɔpagya afiri hɔ. Ɛnam sɛ mpanimfoɔ mfaa wɔn nsa nkaeɛ nti, sɛdeɛ nipa no ɔda hɔ no, n'anim na ɛbutu hɔ. Enti yɛnhuu sɛ ɔyɛ barima mmom, yɛnhuu ne mfeɛ no sɛ wadi sei anaa wadi sei. Enti sɛ mpanimfoɔ reboa ma wɔpagya amu no deɛ na yɛbɛtumi ahu sɛ nipa no ɔyɛ adeɛ sɛ ɔyɛ mampɔnni ba anaa ɔyɛ hɔhoɔ na ebia nsuo kɛseɛ yi a ɛtoeɛ no ebia ɛtoeɛ no afiri baabi de no aba hɔ. Enti kɔpem sɛ mpanimfoɔ bɛba abɛpagya amu no ama yɛn nso yɛahu nipa korɔ a wɔyɛ no deɛ, so mprempren deɛ Mintumi nsi so pi nka nkyerɛ atiefoɔ sɛ ɛyɛ mampɔnni ba na nsuo no afa no anaasɛ hɔho. Enti yɛretwɛn sɛ ne mpanimfoɔ bɛtumi ayɛ nhyehyɛeɛ na wɔama kaa akɔ akɔfa no. Enti mprempren solo na deɛ atumi asi wɔ ha no no. Na Nadmofoɔ, wɔn no sesɛe nti na wɔntumi nkɔ hɔnom. Nadmofoɔ nso kyerɛ mu a, wɔn nso nni kaa a wɔde kɔfaa mu no. Enti wɔn nyinaa ne polisifoɔ no asɛm a wɔka ne sɛ, Ɔnabo Asamoah mmom na ɛyɛ ne mpasua so nti ɔno mmom mpɛ kaa nkɔfa amu no. Me ne wo mmienu nyinaa nso nim sɛ yɛreka a Honourable Asamoah nyɛ the right person wɔ sɛ ɔno na ɛkɔfa amu no. Ɛno nti na NADMO foɔ, apolisifoɔ, ɛno nso nti na aban de cars aba sɛ biribi seesei a yɛde kɔfa nnipa no afiri saa bea hɔ. Enti sɛ mpanimfoɔ pɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ Assembly member no mmom na ɛnkɔfa car mfa nkɔfa anaasɛ hɔ kakra no biribi nhyɛ da nkɔ yie wɔ hɔ. Enti ɛdeɛ yɛwɔ ha, yɛn ani di akyire. Honourable Asamoah gu so ara ne wɔn reka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛte aseɛ na ɛneɛ cars no a wɔapakepake si hɔ no wɔbɛtu bi akɔ akɔfa amu no de afiri saa bea hɔ kyerɛ sɛ ɛnyɛ bea pa, nsuo aka nipadua no. Yɛn nyinaa nim sɛ sɛ nsuo gu aboa koro a wawu so a ɛnkyɛ na ahyɛ ase a ɛreyi nka. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a temanmufoɔ a wɔwɔ saa bea hɔ no nkɔfa yadeɛ bi mmrɛ wɔn nti, Honourable Asamoah gu so ara ne mpanimfoɔ no reka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi apɛ car akɔfa amu no de afiri saa bea hɔ. Honourable bɛn wo anaa? Ah wɔn abo wɔ ha. Ae ma me ne no nkasa. Me de ma no. Hello ɔhene. Honourable na apom te sɛn? Kristo adom o. Deɛ na ɛkɔ so eh, mo ne wo ne polisifoɔ no ntam? So deɛ ɛkɔ so wɔ me mpɛsua so yɛ polisifoɔ no deɛ wɔn ayɛ wɔn afa mu deɛ biara kama na mmom no wɔn sɛ wɔn kaa no asɛe nti yɛn pɛ kaa brɛ nya kaa ba deɛ wɔn ayɛ ready wɔn ne yɛ yɛkɔ akɔfa body no. Nti efiri hɔ san baa back sɛ yɛba municipal na yɛba municipal sɛ nka wɔn pick up bi wɔ hɔ bi wɔn fa me yɛn kɔ wɔn se yɛba yɛn so no director ni hɔ pick up biara so ni hɔ nti yɛn san san yɛn akyi yɛn san kɔ police station hɔ na yɛn kɔ hu commander ɛna deɛ me se wɔn ni kan meba na agya me nso mɛto me nua baa no a yɛgyina ha yɛ booboo ho nti mehwɛ deɛ ɛka pa a ɛna sɛ bi a mekɔ mɔkyerɛ hɔ ɛkɔ pɛ ambulance bi ne yɛbɛyɛ sene yɛde ɛde kɔ kɔkɔfa because menim sɛ sei na Mampong municipal anaa deɛ ɛkɔ wɔ kurom ha teɛ because yɛnni pick up baako koraa because mennim hwee koraa no yɛabrɛ yɛ pick up brand new a ɛkɔba. Sɛ yɛkɔfa body a, memfa me taxi na ɛnkɔfa anaasɛ memfa aboboyaa na ɛnkɔfa. Nti mahu sɛ Mampɔn deɛ ɛka kɔ no deɛ, me na ato me nnɛ. Nti meka kyerɛ me nuanom Assembly man foɔ sɛ wɔn nso nhwɛ yie na ebi anto wɔn. Kɔ ɛto a, wo ara bɛpɛ wo kaa. Deɛ ɛwɔ hɔ no no. Honourable, Yɛbɛtena Assembly hɔ. na wo ne NADMOfoɔ kasaeɛ no, wɔn nso anamɔ bɛn na wɔatu afa ho? Wɔn anammɔn ne sɛ nka wɔn nso nni car nti sɛ nka yɛmmra assembly hɔ. Yɛba assembly hɔ, assembly so car biara nni hɔ nti wɔn se yɛnsan nkɔ back to police station. Nti seesei anammɔn a yɛretu no bio ne sɛ, sɛ either sɛ mɛkɔ mortuary hɔ akɔpɛ ambulance no bi anaasɛ mɛkɔ police station hɔ bi na ɛno nso car wɔanya aka sɛ car nni hɔ. Car nni hɔ no wobɛyɛ no dɛn? Honourable, yɛbɛda ase, monkɔ so adi akyire. Me nso meda ase, deɛ ɛbɛsi biara m'aso bɛte. Abroni. Na sɛ deɛ asi no no. Etua ne gu so deɛ akyire deɛ ɛbɛsi biara no, yɛmfa nkame General atiefo, ɛno ara deɛ ɛrekɔ fam deɛ ɛbɛfa sɛdeɛ ɛbɛyɛ atiefo bɛhu deɛ ɛrekɔ so nso wɔ hɔ. Abusua, yɛn nsɛmtwerɛni Abroni na ɛne no kɔdii nkɔmmɔ no. Ne nyinaa ne sɛ aboroku toa so. Ɛɛ adeɛ kyeeɛ a wɔhu sɛ ne obi wawu da nsuo no ho wɔ hɔnom. Na sɛ ɛbɛyɛ na apolisifoɔ anaasɛ nadmofoɔ bɛtumi akɔfa amu no afiri hɔnom no, wɔn kyerɛm sɛ ɛhyɛn a wɔde bɛkɔ kaa Mampong Municipal wɔn ni kaa wɔn de kɔ akɔfa amu no. Yɛn nsɛmtwerɛfoɔ gu so di akyire deɛ ɛbɛpue afiri mu aba biara no, yɛmfa nkame yɛn atiefo na yɛnto akasa.